Erade nhyira wo na erade mie kwa akese mfama wo se wankasa wohu wani so ade ohu nyankopon tumi a eye aduma wenti na ba bia sa abrei wohwe mi bia no metumi nsanfra wo ewo Ghana hye so ene me mpatam ba bia wo sa abrei wohwe mi bia no ene sa abrei a wohwe mi ene eye duada wo nyankopon ya aduma ekena ye benada enti okena ene ehunta wo metena se enti metumi nsanfra wo se okena eye benada wo ye eye wokena ye metumi nsanfra wo se baby a wo bia brekumase o bo ase brekumase ko foria brekumase tamafo ni akrafo mbom brekumase enkokofo momra sunyaifo momra kekosfo takwa boboso munyina metumi nsafra mo obia brekumase abonten so enne sa be ya wo hwa mi enne ya dwuade o otene ye eye ebenada otene ye eye ebenada ye metinase eno na ye council kese eno de atitru ni abrempom omu wo bie ene wo mu ni bie obia bodompem ebepie sofopani ehuntam mani eno na medi asam ewo sunsun wanya abayan na ye woni sikanti ye egu asam na gu so eno na nyamedi fo metenase medi asam wie me kase metwam o preposition bi position na o pre no ya do nam ensuo abosonso ya do nam ma brabe pie nyame nipa ehuntam mani memfa nyema enu form be di na megu form wia eno ano no aduma bi na wo ye aduma no enkoso wotum ade ye nto wo yi wo ba ta waso a wo se wore awore ho aye den wo ye ba ma obo bra bi a uhu abrabo na wo bo na eno uhu bonkum uhu nifa amedi da so nyina sa baby aduro no wabam kuna busa baby a aduro no onkwa asori biem dabi yes ha dwuni free utini bam kan sa bwenjira wo wonim sa abo abonjira no wasase wanton so hyema ne ko nim sa nsuo gu awodo on de no nim sa nsuo nyina ye baako enti baby a wotini baby a wonante akopem no metumi safra sabra ehuntam anim last stop na problem bi a down so a ayam tene woni panyina afam no awurade mama doma chade abro doma chade aso ni tumi abutumi so sami fanyi nipa emfiri wo how eni ababresam wo a wo bre wo abrabom wo ye bibia enyeye wo tomade a ye ntoka da wo so he problem no wo de kobobonkum wo de kobo achire wo ba bia wo fa metumi nsafrɛ se ochine ya eye ebrande ye metumi nsafrɛ enu na nyame di fo metrase di sunsuma sam asam be na asifie bo asam nyina to fafa be pie so popanyi ehuntam manim mitie ni panyina ansam ena me dia kwankyere mu oten eguo ede manyankopon ma eno na se owo da wo so a doctors fo nyina ka se obewu me peda me nsa hwe wiem ede me nsa sifom me ka se metwam doctors fo se wo yam ne manyina asai enye ye biem na me di fo me peda me nsa kosuru wie na me ka se metwam asam bia ni ho ba bia sabrei wo hwe mi bia no metumi nsafra otena ya eye blada ye metumi nsafra sabre kumase abonten so ubenya ka ni bi ewo kompano chi run about wo so peka eko asuofia anase wohwim ubenya ka ni bi wo sofo nai wo so peka eko asuofia anase wohwim ubenya ka ni bi wo Abrepo junction anje from abro sai no ase obedu na taxi ni trotro sisi buson sa me peka eko asuofia anase wohwim wotena ka ni mu wie ka chom se mesi wo broni krom junction ye besi wo broni krom junction so wonya se wo broni krom junction so wie kim be ba chom be mu se taxi for sisi wo bu sa taxi for na se me ko so for na ye fa na ehuntam ho no omo do beba etena ya eye ebena dan a enadwo a wo hwe mi se sie no metumi sa for se etena bra na amane bia wo de ba no Israel nyankopon ama ne nsa so a awurade sai obone afonuma ma menka sa asem we kire wo ensa na apeda wo so no
wonyansa emu odene a ebebere sansa nase na wonyankopon tumi eburu tumi nyina so eni se ofiefo abaifo amwo nsa wo so a onyamediefo me bo ensa emu oden ni maka kire Awurade se ebere ni ese wadu firi ohaw eni ababrese ni metumi nsa frew otena ya eye bradan brakanse 101 me no ntrase me hwe niema ekoso me mo hu problem de ebeba me mo hu de nam kwa so me mo hu de eko problem be na da so wo de fa telephone no bes ne ba ko friend se si e ka kire me se onyamedifo ehunjahu mabemo bu me se me nko ba bia biem nyemom ehunjahu me be sa me ba wo wo de fa number ne ba ko pe wo de fa ba ko pe o fa ba ko ne se ba san fa ba ko na kan ka wo hwene mi ensa ne nyina na gu wo no onse no mesa ya mi ensa hwene mi ensa ne nyina wo frɛ we na ma frɛ we wo frɛ we na ma frɛ we storm di ni kuso ehunjahu 0548 82 another 82 bien 0548 82 another 82 dia to so 0244 68 33 83 0244 68 33 83 last one 0242 22 another 22 and a 44 0242 22 another 22 and a 44 me to me nsa from say otena eye ebradan me hwe wanim e wo broni krom na Awurade a wo ye hyebre sesafo no a o man nsa so a obia ntimi mfanto wo no o man nsa e wo so na nsa bia apagya enye nsapa no Awurade bre ni nyina asa Awurade tumi abu tumi nyina so se Awurade ka say yes obi ntimi ka say no na Awurade ka say no obi nso ntimi ka say yes Awurade abua wo bem hwan na betimi abua wo fo me hye wo so nkom na me hye wo bo se Awurade mani si wie obie kwa akese mfama me hwe wanim okyena no pa o broni ko na Awurade obema wusum adane wo serie Awurade mani si wie adumuti amen.